Onyame yansenkyerene. Owa bisadie bi. Yes. Yes. Ewurade nko na ahia. Onententam. Ewurade ye biribi. Say we ya wabegina so. Just 5 cities. Say yare ahunhu mo ansa. Amen. Akwantu a omie kwan. Amen. Amane bi na hunhu na Ewurade nye humfiri mu. Amen. Ade e be yesu. Yes. Ewurade tentam. Amen. Ewurade tentam. Ya wo de we yansankyerene kwa. Me ba cho. Ewurade enedai ma ensimiye biara adwuma biara me shira soma me me ma busia nyina ti amen adominati amen fe fatu ayo na tu na company no ne mampa ma ayase samba tuma udi tum panifo na ni bo ko bu dojo ne mampa ma ayase samba samba udi tuma na company fo na ni bo Tuma na company no adebia wo bo mumpai ono no ka ono ka na gina otuma bintimi mia obi a obi ntimi ntu ahinu mo hinu ni awura ma awurade oduma kuma asuru nyankopon no iza foni na so awura obi foni ho nto no so ma na ni iza wase foni na so awura iza foni na so awura sira nyamo ho sanchane What the tuma no company no anymore. Solo is our funny that's all. Tell me. When you know that's one you who are.
Ọ̀pẹ̀ni city sàmẹ́. Nyankopɔn no sɛ wodi ne din ka asɛm yi di yɛ adwuma. Awie yɛ bi ni sɛ ɔmo gyina mo yi. Deɛ wɔ haw ne amanneɛ ne honam mmerɛ da na soɔ no. Awurade Kristo bɛyie firi so. Enti wode atuma na wokɔ mpanyin anim hɔ. Ɛyɛ nkɔsoɔ. Ɛbɛyɛ nkɔsoɔ ma wo. Adwuma sɛm na nkɔ yie. Ɛbɛyɛ yie. Israelfoɔ ni da so wura. Nyankopɔn hyira wo. Nyankopɔn hyira wo. Onyama wonsanchania. Amen. Amana lu onyama nadi. Amen. Adia bi aye nkukuo. 2025 Janu kwan. 2026 adia be ye kabo. Yes. Usuo ni esan. Yes. Yare do amani atete. Yes. Isa for the dasura. For the dasura. Kami siramu. Adia be ye muso ni esan. Awurade ma ne mpare. Sawa ka awurade adwuma yi. Yes. Yes. Utie nchechera. Ampa. Sa utie nchechera. Ampa. Awurade ma oje ni fa ho de nya wo de a. Amen. Awurade ma wo memfifi no. Sitie. Sa utie ase na oba be wudi. Ye ye me dane se. Wodi 5 cities. Ebenya ade kese. Yes. Efiri awurade anim. Etese awurade. Adotofo is a funny da so wura. Ampa. Abraham Nyankopɔn. Ɔsiribu ɔsɛkyi. And that's what I'm for. Do no. Adaduam butantim. Or can Nyankopɔn Israel for Chanu di akudim kunim. Saman shada for pa yen shana ka eni babite. Hebrew fu Nyankopɔn. Oduman kuma ni di. Na najo Nyankopɔn. Yawa. Saman brago Nyankopɔn. Adia bia ye. And that's what I'm for. Do no. So do for me yimpa yesa. I don't know dia na mo fa poso na nan kan nsuo. Adia nyina man siw ye. Amen. Yesu di mu. Adia nyina man siw ye. Amen. Yesu di mu. Adia nyina man siw ye. Amen. Yesu kra ye no. Amen. Fansambo kesia. Na mo betim. Wotintuma. Na mo betim. Wotintuma. Na mo betim. Asofo Mark, yedase. Sofo Abraham. Yelmia asofo Samson. Okwa de awurade shirawo dada. Shirawo. Asori dan we otimu ne de enya sam ketewa. Ya ka ne se wudi beko enkwanwe. Ya ka no. Ya ka no. Asori dan na yemu asori ne de. Ya ka ne se wudi beko. Ha be be do. Enkwanwe nim. Wawie. Yene Kristo din da mu nyina ase. Awurade ma bibia nya yie. Ye be gina ya ne ye frɛ no mama. Nya ye frɛ no mama. Abanukwa. Yes. Radima unsanu adwuma yi. Amen. Na ensiwie. Ensiwie. Sabre. Yansu ya ade a.
Mama Munsamae. Ave. Sabre. Look who said it in your mind. A man of the Omuntan Samamintia. Quasiada Nayana, a Riabonam Quasiada Drua. Odi for Batch and I Tiano. Odi for Batch. Odi for Batch and I Tiano. Maybe there be a Martin 9 to Tiano. Maybe there be an Adjun 9 to 10 for video to loss in Tiano. Quasiada no pa 6 to 7. Sabre. Now, me to be saffron when young for or so for Emmanuel Quantua. UK. 1 year wakasa bibe sima enum ko enwotwe ni du so ye wi a ye nsankyere na akatache mete se ye kwa no ndi sabre metime safre osofo da bi nka bosem de du ye be mame ye be nka bo no ye program no ye wi ye be ye fansa mo kase pa fasha osofo Emmanuel dakwa aka Quantua. I jumped to one. Yes. All along from UK, Doston. Yes. This is a platform for the foreigners. Yes. Gone are the days when we mean like this, yes. We ignore those who came from afar. Yes. But this year, the leadership of the church came together that it would be better we give them platform for us, also for them to express themselves. The ideas they have over there and the visions also they have for the church. That is why we have invited our only pastor, who is the pastor, the minister of Doston branch in United Kingdom, to give us a word of advice within 10 minutes. Papa, sabre de medina fidiano, the amount, ablotino fund here. One chame ana koba, eti ablotino fund kasai. The was now so ablotino. Say and yes, I can't. I joined to 4 penny away in chair. And then my foya baby brewer, woman the moon. Until you can't open it quantua, and then my phone be bringing mono. Ye pen no more, a ye high life for that for moi, and ma'am ranty and gia, and Kayo Noah. Obem 2 and you know what's that? Nenso and Yemni Katu. Wakuma beda ho kama mo hu nyom na yanka akra no onfa ni din nya sana na yeto no but what to fom ama ye nyina ehu se ye de yi nyame aye ene ono obekasa si amegyina ne nchen na nya fe ye beta na chi ama asamu a ene obeka no mi dwon kwasi ye bo me de bi ato bitirim na wa branti aso a woto aso na baba wa woso di bia to trim muntie mu mpanimfo asem na no na enhyira wo mu amen Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anybonyam ka eja oba any hun kronkron dim ka say amen. Amen. De di kai yeda osorosoro nyankopon ase esan se afia ekam no oni yedi ni yie ya chef frase ede a etosum yenu ni na ewo onyame hyehyem se eda a etosum yenu bi sei no ye behie mu wo edweso ha de etosum yenu mi da asofo mpanimfo asa brei ona eti dwumadie yi etire osusu nyankopon hyira mo da akra ahie ha nyina hummufuo mitimi mu bodin osusu nyankopon hyira obi ha na mesre obi a wo akiri kakra bia no ben apatai na tie bia me kan na bia na wo anya bia ntie bia mu obi a wo akiri bia a wo ya babunu a gidi no unim se de emunsi na onyankopon nam ne ho kronkron so ama opani sama obra ko digidi bai ne kwachi ejichemu kakra bai ma asiri fifo nso so te wo mo fa
Savior, because I make car a brebo. Opani man will be the sir humanum. Okodai. Opani Joseph and Peduna me betono. Menina Nancy Benfisia a cobe biasa. Name yet gun to me. Minimini agon. Yani Opani Joseph one Nancy Bebre. And what you do, Opani Joseph Kodayano, and Anna Uncle Diano. Odi for John Owusu a chiam. Onyami Shirano Papa. Odi for John a chiam. Onyami Shirano Papa. Odi for John a chiam. Onyami Shirano Papa. Na Nensasu na ne. Mijina ha. Aniema bi wo ha. Metimi akase. Onyame anam ne so ama meka. Menena nanti fihia bebre. Na sade me nua adwo kan dodo na anime. Na opani dwo obeso adwuma no mu. Okọ ama ya papa Thomas ne mpanimfo so di adwuma no okọ. Na me won sam yenu ya me pese ka kire ye ne ya hye ha nyina. De edika ye entity mu. Na onyame ma yetu kwa no se me ka ekwanye onyame fa so a akwantuo no ba ya eduru mire bia ye gidifu a ye wo hoyi dodo no akoma ene ye wira a ede ewo nyame sum no enye wie paye enti onyame oboso no asase no bebre wo ho a ye ni da so ne ya wira ne yakoma atwa fi nyame ho na niema bi wo ho a se nyame ontumi nyo na nyame we Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyame Israel fo nyankopon a ono wo nante ye no wo so che ewiase nyame nyina na onyame a wo kwantuo mu no oso che nyame wo fie minim dia mekantia onyame a wo kwantuo mu no oso che onyame a o fie na yeni eja Abraham ti ye ho efi True Faith Church mu efie bebre na eja Abraham asaman emsa dodo na eni no na panifo de me kan wo munim na ye beka sori na bom no ye kosia wo ko apura so na sebo ya me beka tie ni ye na se obi gijew se bedi na chi no onte ne ho a wo di ayesua de na asafu mai onyame wonhira mo da me hwe akoma papa asori efiri se me ba ye ekuta asori manoa ambanifo mo hwe bibiye na akoma opani raso hwefo ade begina hakasa ye ene anamon a asafu mai atu no asafu no wo future asafu no wo future because me hwe youth a ewo ha emani mema professors doctors any dodo na teachers ye wo ha nurses a wo mo di akoma pa edi gidi na chi no a am se yampanifo ye hunu ne sa na yate ye ho no yakona ante fie bebre ne du fie beka aso na bomu no ye kabo mu wie no se me koto a na me bompa ya na me sire nya me se onfa me bone ncha me se me di sanse hu na chi eduru ba bi na me nua John na me ntimi ne nante me ni nua John aso ne mu betia no krofrom ya sase o division school ho eniema ya toto ya ede ya sore no abra mu betia no me ne John ko ntokwa na ye cheye me chiraw de entity mutimi yo na osomafo Paul se fapimfo fro de obi ntumi ntunkan owura Yesu de no ho anya sa obi adwuma bedadi enti obi ti no ho na adwuma ko dead na yekosi akwa opra so no
ɛwɔ hyia dada da bi no agya dɔnten hyia da mu hɔ no ana yɛbɛka sɔre na bom yɛne agya Abraham abra yɛka sɔre na bom no mpanimfo ayɛ ntoto yɛ nyinaa awie ana man kɔkɔɔ man wɔ he ɔha man wɔ ha mpanimfo aka nsɛm nyinaa awie meka wo tete asɛm na tie na obi te ne ho na ɔsi bedi n'akyi a wahunu honhom a ɔde te ne ho akorɔ mpanimfo aka asɛm no nyinaa awie ana man papa sɔre ana ɔsi wɔ asɛm ka ana mpanimfo no bi tuantua no sɛ o gyae wo deɛ na ɔpɛ sɛ ɔka ana mpanimfo no bi tuatua no na pani so Joseph sɔre pani Joseph te ha ana gya Abraham te ha pani Joseph sɔre na ɔsɛ papa no munya ama ne nkasa na papa no sɔre no ɔbɔ odiifo bi din na mewura fi akyɛ ɔbɔ odiifo ne din ana ɔsɛ ɔpani emire bi odiifo bi nya sɛ gidi no ayɛ electricity policy hɔ yi a obi atwe power de kɔ ne fie na obi a ɔbɛte ne ho afiri gidi no mu no ɛte sɛ deɛ electricity foɔ bɛyi ne power afiri power no so meka wasɛm ne obi a ɔbɛte ne ho afiri nokware gidi asɔre mu no ɛte sɛ deɛ electricity foɔ abɛyi ne power afiri pole no so ɔka yɛ na gya Abraham bufu yɛ yɛbɛyɛ nka bɔ mu na wo bɛka saa asɛm wei ɛna gya Abraham sɔre yɛ ɛna pani Joseph sɛ o me nua me no nene wasɛm ne nyame adom yɛaka wie mepa akyɛw so anka ne yie kora fa kyɛ me gya Abraham asɔre kɔ na mpanimfoɔ no yere no ɛna ɔmo kaa no tena aseɛ ɛdi baa bosome num pɛ yɛka na sɔre ne ɛbɔ mu wieɛ no enti deɛ sii pra so no anuanom bi ante aseɛ na ɔmo kɔɔɛ enti ɛdi baa bosome enum pɛ ɛna odiifoɔ bi firi n'akura ase na ɔkɔɔ pani Joseph hɔ akura ase na ɔkɔbɔ no amanneɛ sɛ pani yɛwu ase me nka nkyerɛ sɛ agya Abraham mmara so nti kɔ asaman na kɔbɔ mpaeɛ na ɔbɔfoɔ a ɔbɛfa no no aba na ɔnhyira no no nya kwankɔ na pani Joseph frɛ ne mpanimfoɔ saa mmerɛ na pani Joseph yi su chairman bi yɛtɔɔ chairman bi asɔre no tɔɔ chairman bi maa no kɔkɔɔ bi saa na ɔmo tu kaa no ne asa hɔ kɔduru asaman ampa na gya Abraham da hɔ na ɔmo bɔ mpaeɛ maa no ɔmo tu kaa firi asaman ɛbɛduru ankɔkɔɔ pɛ ne yɛfrɛ pani Joseph sɛ gya Abraham mekyerɛ wo entity mu na fapem foforɔ deɛ obi ntimi nto nka owura Yesu deɛ no nti eduru mmerɛ bi a yɛn mpanimfoɔ no medi ɔsorosoro Nyankopɔn di pamokyerɛw obi ti ne ho na wɔkɔ na wɔkɔsisi ne mpanimfoɔ a ɔba saa mpanimnie no munyi ntom fapem foforɔ deɛ obi ntumi nto nka gyidi deɛ no ho untimi ko Roma so watew ho na watew ho na akɔ na oba wo so wakɔbɔ obi Yesu enti yanyini ntumu fa no nya asafo ba mesiram ani diem na de to so bio health and safety hu here ahwa na no me wura fi na no na sojafoɔ no yɛ recruitment no dodo no afa mu wi na yɛ pressure mesrɛ mo youth no me ba mo mani agye mo ho papa onyame nhyira mo daa mom mesrɛ so me de ɔsosoro Nyankopɔn di mpa mo kyɛw emirika na yana mutu no ha no mesrɛ mo ebetimi amonte so kakra ende mo adawroma mesrɛ mo a nidiem anya saa ye baasi ye bagi nhyira na emirika no mu no obi titɔ a misro pa sɛ ahwɛ ye bɛka sɛ ye bonsam so na nya bonsam na ye mismanagement enti mesrɛ bebree de to so biom eniema bebree koso wɔ social media no so a awreho bebree asɔfo mpanimfo a ɔmo gyina onyankopɔn anim
se Moses se Alon se Liwi Ebusiano mo me enfom ko gyina platform so nidi wo matem why Misram Osman Paul say me so me kamfo me som enti som no say enema bi anko yie kura mpam cha social media so ne mpanifo atem didi en mo nya why Misram na baby a opani bia ya adwuma koduru no se nyame am wo brabo mu bia no wantimi anye adwuma na ankoduru ho enti Misram youth no onyame amamunimudie bebre yenim pa nanso eniema eko social media no so no ebetimi nyame ente so kakra asori we eyehuhumu asori otio dodo no a omateti wo ho no obehwe no obi akwara ketekete benfie no mpoma wasene kye ne tenten poma wasene no kye ne tenten na se onyame ansi upani na so ubesi ubeye ho pani a awe ye be ha waso mbi menu anu adwontofo onyame nhira mo da onyame nhira mo da me ba ye mahunu enim fufuro bebre eni adwuma amo ye onyame nhira mo da na me wo mo asem kakra na haya platform issue na metimi akama na ko wiase nyina esan se Ashanti region ko ane wa ha dodo no aka ni ha pamochewu de anyom no ko no ekomirika dodo de anyom no ko no ekomirika dodo de anyom no ko no ekomirika dodo etumirika dodo yabatu sam okodua yabatu fosu bububi yabatu ochum Pentomas crowd so atiase yabatu besoro pani kwaku dikuro yabatu ura so pani kofiagen yadi wo machi yanim se de na honhom ne tie na kane no se ye to ayeyi anum a adifo timi ye dwuma ene yesiamu a agoro na doso enti ama enwom no eduru ba bi a aya gudie na mpo yenu anu adomofo me sena mo ye nton broni wawu se manka ni ya mo fa ncheme yanka don simu mfa mo fapim fufro de obi ntimi ntonka owura Yesu de no ho anya sa obi adwuma bedadi na yedi sam okodua no machi no be den so ode mark be show nsem se tonwom what you hear antia ma de ma be sakra osunu mu yedi o machi no ebe ya den se obetimi atonwom nyenim so mo haye se no mo ma ye training me ba mo chawo ahene ngoma etosum yenu etimi yenu enchemu ye dupe na bibia wo wiase no se sombo a eche bibia me be kire obibi kakra na mitu kwa yi Abraham kodru UK no na me wa ha na matese dodo no ekase obi fira brochire ba na onyame ama na honhom na honhom ntim entimi nya dwuma eti dia me de se amadwin mu se satisa yehu anyankopon fam so no ntwasa apam na memfa me ho nya example be wiase nyina hunu se sai ye kwabro kire ba ente saa ampa so be ni jani wom ube je wom subia eti nipam yan enti mi koduru ho no enema bi ho a hunu a obaka se owura Yesu ye ya ansa na okro anso ye nipa ansa no adwuma nyame ama omu nimdia koduru certain point ya ha nyame ama nipa nimdia o no correct said ye dan ye 12 kan ye no wo se nimdia be doso mra no kwa wie ya yes ha nyame ama brofuru nimdia papa nimdia nyame dia ma brofo no ene said ye sitie no bra koduru ba bi ade bi wo ha wutimi gira ho hwesa entimi ye ma dwese sanya ma yi we nyina no mehwe makwa ne mabrabo yie nam dia betu nipafo na mihunu se saade ba ko bi wo ho a esombu wo nipa brabo mu papa
na sɛ woyɛ gyidini wɔ ha woyɛ diifoɔ yɛ adwontoni yɛ sɔfoɔ na wahwɛ yie na ama asɛm ba wo ho pɛɛ honhom no ntimi nyɛ adwuma na bɛyɛ adwuma koraa bɛyɛ fosen na woka Mose nwom a ɛtɔ so num no a ɛti yɛ 39 nkyɛmu 6 ne 7 no ka hɔ ma me hwɛ ansa na wakae de mma wo biɛ no Mose nwom ɛtɔ so num ana Deuteronomy ɛti a ɛyɛ 39 nkyɛmu yɛ 6 nkyɛmu a ɛyɛ 6 Deuteronomy chapter 34 verse number 6 Onyankopɔn hyɛ aseɛ sɛ ɔde ne yɛ adwuma no deɛ Onyankopɔn ɛka kyerɛ no abere a wɔbɛkɔ wuo no yɛntie. According to Deuteronomy chapter 34 verse number 6 atifi asɛm Mose wuo wɔsi Mose wuo yes ɔbɛma Mose Onyankopɔn frɛ no eduru mmerɛ bi no Onyankopɔn Mose ka Onyankopɔn yɛ sɛ ɔbɛsoma no Mose sɛ me deɛ ɛbɛtumi asoma me nua Aaron kasoma foforɔ soma me nua Aaron na menim kasa Onyame ma ne nsɛnkyerɛnne bebree kɔpem sɛ Mose kɔde mmara ba no na wɔnyɛ panin nti eduru mmerɛ bi a gyidifoɔ me hwɛ yi wɔn paninnie ho me hwɛ yi wɔn paninnie ho yɛwɔ deɛ Onyame ayi ne sɛ ɔmɛdi panin yɛwɔ deɛ asafo atwu so no yɛwɔ deɛ ɔno akɔte na asɔre na wada no ɔno atwu so no ho sɛ nneɛma wɔ mmiɛnsa nso nyame deɛ asɔfoɔ deɛ ɔno ano deɛ wote na deɛ nyame atwu so no edwuma deɛ yɛ different na deɛ nyame tu so no ɔbɛkreti problem ama sɔre ne saa kɔpem sɛ ɔbɛfiri hɔ Mose nwoma no yɛkɔ abakɔsɛm nwoma Mose nwoma ɛtɔ so num ana Deuteronomy ɛti 39 nkyɛmu ɛyɛ num no mebrɛ no metwa so sɛsi aka metie ɔno ane ba so na ɛkenka Bible no meba ɔtɔ so mmiɛnsa no no ka kyerɛ no sɛ yawo yima kwantoa ka kyerɛ wɔm sɛ hɛ ɔpɔ sukuu a moakɔ no nyinaa no mosusu mfa sukuu no ho awoa mo ho na moma nyame adwuma hia mo ɛsiane sɛ Bible se nyansa mfi aseɛ ne Yehowa suro na Nana David se manyini maba kɔkora deɛ nanso mehu nyame nipa a wɔsrasra adeɛ na gyidifoɔ mpanimfoɔ a mohwɛ gyidi ne yie no ɔmoma ɛdi yie ɔmoma ɛdi yie ɛnti wote hɔ yi hwɛ gyidi ne yie fa gyidi ne yɛ obi biara asefoɔ bɛdi yie na Mose bɛwuo no ɛnti asɛm bi ɔkae na Awurade akoa Mose wu wɔ hɔ na akoa Mose wu Moab asase so sɛdeɛ Awurade kaeɛ no Moab asase so sɛdeɛ Awurade kaeɛ no na osie no wɔ bɔnhwa ne mu na osie Mose wɔ bɔnhwa bi mu Moab asase so Moab asase so bet poe ntenten soɔ yɛnkɔ na obiara nim ne dame na de bɛsi ɛbɛsi saa berɛ yi ɛkwan a Mose fu awuyɛ ɛne baabi a yɛsie no no nobody knows except God nobody knows nyame pɛ sɛ ɔde wobɛyɛ biribi a ɔsɔfoɔ no ɔbɛpirikyi a ɔde sɛn sɔfoɔ Samson ɔsɛ mɛnsa ɔsɔfoɔ Samson ɛnɛ deɛ ɔpirikyi yɛ no ɔsɔfoɔ Samson ɔsɛ mɛnsa ne ɔka kasa bi wɔ ha ɛyɛ me de papa mebɛtu kwa na mkɔduru aburukyire no ɛna ɔdiyifoɔ Isaac dwe so mene no mmienu kɔyɛ mpaabɔ na ɔsɛ Yehowa se menka nkyɛw sɛ wokɔduru aburukyire no ahwe wakɔ ayi a nyame de wobɛyɛ adwuma na mfie mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ wobɛnya krataa mekɔduru anam sista de mekɔ adwuma mu Broni kasa na bibi sasa bi na wiye wokɔ akra na yɛ nwanwa sɛ wobɛyɛ da atena hɔ tebrɔfo biduru migration ya na ebi ekɔ anoma metum yes wote bon nsɛm fa hyɛ Awurade animonyam mekoduru hɔ no Onyankopɔn fa deɛ bi a asɛyɛ no ayɛ ne yie no ɔde akyerɛ ne tumi asɛ ne deɛ animonyam na wɔyi kwasiafoɔ de sɛ nyansafoɔ ne wuo yes Chama Joseph tu kwa da bia ne mmorɔfo kɔ kasa wote Tibi go do hono ana msi taso de me kwa dwuma mu ana mbusa nsa me kwa dwuma mu ade na ye beka ade na ye bebusa me na o church me na me hwe mata ade na no ana kakra me timi me twotworo gu ho tie ni yie na me pesa me page nya me kase ye kyerɛw ma wuru the how God Almighty it is or he is he's very powerful. And I was cambrofo, be on good cambrofo. Me say, me call you, me call interview. Me try brofua, Mrs. Tassi, who call you, a brofunians and a boat, Simono. And I'm a try.
egu matari apoye mekoya omubu same dia me sister ka kire me na me twero gu matari ano no me ka no wie na sen ni nyina asa brofo a me de ko ye ni nyina asa wo dum ho enti dia ka ni nyina omusa me ade me kan se pardon na onyame wo ye ye di na chi no onyame kese a se wo di na chi no kulemu na wo ye di ayi a wa bra botsa yes your life never change what's over from 250 fadia de si your mama dia maka bia ya ode no aka 1 minute ya ba ye yakoha obi mfidie mo aya me ya papa se fidie na yakoha no aya me ya na esese ye tofoforo esese sorry no ase 6 billion kura sorry no anya ne de penjo ami enya tent ni nkonya ote esese sorry nya de kai Mose abakosem ngoma Mose ngoma tosu numa na Deuteronomy 39:9 no na Mose wuye no na wadi emfrinhia oha aduono oha na ye me de no na ni anya kusukusu na ho ode nso anhwan sese niema bi aye yeti edumre bi a na edokoro na ye yade yama ho ote wasi na ho ode nso anya den unu musa ye bribi ya ba ye mi hu se obi ho akogina ne ka ho na ni age papa osoro ni asase betwam na onyame asem de ntwam da o ka no ye de na so se o ka wenu nyina sisi ha na sori ni nimfidi a ye de ye nyame adwuma ye ni magu oh misro pa se ahwe ya me pese meka enka baba aha ahene ngoma tosu mienu eti mienu entemu a eye Elia ni Elisa namse me pese me sino bibi honhuma tiumu na wumbu a edumre bi a wo ye difo wo ye sofo wo ye sankani wo ye adwuntuni na honhum na aba mu de ye de wo pe no tie 2 Kings chapter 2 verse number 10 na oka se ana Elia ka se wabisa de a eye Elia ni Elisa nante no koduru Jericho ana difo no ka kire Elisa se ye be fa masako no wahu no fio me sum ye difo no nyame de a kire me na bo se ye be fa me masako a me so ye de mbeko me nya sankani o ye sofo dontuni na omudu nso na nenu Elia ne pikai yes no de ngugusuo no bom e pa cha osofo a woni ne tie ya ubu no odifo pani bia woni ne nam ya ubu no ya wo hai eduru ba bi agentofo no kra bo wani a kire mo a mo ntie mo chew me pa mo chew am why na ya di bi no mu achi e na abeto ye so enti ye mpanimfo ye wo hai mu fa ni die sepo pa ama wo mo e da se ana oka se wabisa ade a eye den na me be chew nyamesum yes ko brochire no hu se niema bebiri wo brochire a eba nipa brabo mu eye nanso niema bi wo asane ne bo den na me wo hane na menim na oka se wabisa ade a eye den wabisa ade ne bo den se wo fam ye firi wo se wo se onyanko mo be fam ya kosoro se de menim na so nim no na difo na ka kire wo no se onyame be fam wa kwa ebe ye saa ma wo so gidi ebe ye saa ma yes ne to aso no na se anya saa ba bia o ka se mame honhum mu abupa mienu bra wo chi kakra ahene ngoma to so mienu ti mienu chemu eye nkron na eba se wo twa no na ba se wo twa Jordan no na Elia eye master na Elisa di na chi no Elia se wo twa Jordan no anu odan na ni kobusa ne master se na Elia ka kire Elisa se ana Elia ka kire Elisa se bisa de menyama wansa na wafa de menyama wansa na wafa me afi wo jako yes edumre bi a susufu ani tu nipa so na nipa be di hwemo susufu ani tu odifo so susufu ani tu osofo so susufu ani tu asafo ba so yes fo ani tu nyam so tinanu David ka se okra adenti na adi mi mu awere ho na asi apini fo wani ti wo ho so yes onyankopon so na sa o ye manim boafo yi obetimi aboa ne to aso no ena Elisa se ma wo honhom mu abupa mienu mra me so wasi wo busa dia ne bo odi na ka wo ho fie wo ho japade alupre ne nam wiem wo musa ma honhom mu abupa mienu mra me so honhom ati mu ne ana ye mu adwuma sen wo ya juntuni wo begina aba to nwum bebre na so duru mra bi ahwede wa wo do nsa koyeye
na wo to nnwuma fra abofo he na no yesi Solomon sia da awie ye no Solomon sia da awie no obewure mu no wo ka abra so sem nwoma na me ma ne nkan atosum yenu no a eti num twemu ya ba nwotwe no osi sia da no wie no fra difo no fra agentofo ene ofra dwumayefo nya no dom ko wure sia da ni ene wo ka sa agentofo nto nwom na agentofo sha ase so mo to nwom agentofo no obofo omo to nwom ama munukum si da mu ho osofo obi antimi ampagya nani ahwe nanim bi antimi ampagya nani ahwe soro Bible si munukum si ho yes na no ya kire Paul to afiase no asrafo na no mo da ho no agentofo no to nwom ama apono biebie onka Jericho afasuo no wonum nyina edum ne bia no akɔhɛ adwaye na wa to nwom no sade wo pɛ na de abeto social media so e ba ta ho ye e ba ta ho ye de ho ye de aha ana waka se obisa de ye den wa bisa de ane bo den na se hu se wo fam ye firi wo nkyɛn na hu se wo fam ye firi wo nkyɛn a ebe ye saa ma wo na se anye saa enye anka na nipa yi anka ka se o beje fesika bra na beje na nipa yi anka de obisa ye no ko baka se fesika bra na beje ka dodo no aso be ye na dodo no aso wo mu ye da bi so wa bonten yo onyame fi ebone nche da amen asori we ya sorry papa yes he we ya branch na uti asori we mu a he obra bo yie he wakwa yie na yie die ni hira wa sori mu ame hira na media nka bro chile die david na so me koye no onyame adom sese asori no me koye na ba ko pe na wo ho onyame adom sese yakob 7 branches onyame asem ho ni munyam na ekwan bi a yanam so a maka sira soroma ne se ebe fie num no ase eto so odan na students no dodo na on ba ya o masters no o mo ba ya na face problem obi okro ba oni sika na yenya to so odan dia obi ba no ba ya na masters ya obenya ba bi atena enti ade asombo ya honhom na mu se sa honhom no uro broni store a wonya bi nto enti me hwai achedie no yie enti me tu kwai enfie edunkunu ni ekọ afe ne fani na me yire be ka me ho e ba ta bra ye wanka betum oti ya kura oyire to nje ofiri oyire na chi na sa di nsenwu ofiri oyire na chi sa oya juntuni sa oya difo sa oya juntuni ba ofiri na chi na o sa koya de wo pe onyame fa ye bo na nche amen ade ane bo den ye ho enti honhuma nyame dia so nsa no me ba cha hwe ni yie papa yes ono ya de nyina somfo no amen on fa ye bo na nche ye amen o ma ye ntia ase wadwuma no na wodi ntia ase wadwuma no na ka bi amen osusu nyankopon dom ye God bless you na o mesira God bless you amen God bless you open Emmanuel Dakwa me ba no nso me na masafo ma ya keka ye nsa ye padwuma no Ote, you see a kind you could have 500 pounds. That's a sign of 70 something million. Wow. You see a bumper 7,000. 7,000, I say. About 70 million. Yes, so. When myself for man, credit for 60 to 70. Yes, so. You have a bumper about so young man and Coso. Also, young continent in Mitchell, on Omishra. Amen. Open Kasiapa Fama Pastor Emmanuel Dakwa aka Kwantua. He is the minister for Western Branch United Kingdom. Yadama say Yetua Jumedi and Insurance and Bebe Catcher no. Yaminshira o Tia Semway Canana na Woko Brochira. Na ewu ye mekwa mede menye baby akwa sorry. Ene unye to UK now frey papaya. Branches bebrebe ho. Udu America ofre me. Branches bebrebe ho. Udu Canada ofre Chama John. Branches bebrebe ho. Na say kwa di akoti bu Benin Niger. Udu a asori ni bu onum Togo Burkina Faso. Baby edu Nigeria na yeti egu ye. Ensi yasa hyase. Enti he. Sable ye beye ensenkyerene no. Enti mese akra ni nyina momra manim ebinum mobafo ayira bedu ntia na ode abre yen. Abofra bi so ajira. Dani oye konkomani akwada ewo ofra boso
Tiwa when you try akwada bi asesano. Chama ye wi anan ka bo sem ye be sign. No, ye wi sign na Mr. Wa ye be ya announcement ni wa chama we de kafra. Pachwa. Papcho sabre empani no bo manim. Omomre fifia. Akani nyina mre fifia. Sabre Papcho mon chen yanka samra. Mo amope ebe nyina mu ni camera. Afa ye wi ana adwadifo nyina. Monso Obi a wo peba. Obi a wo peba bi abra ye wi ana fa adwadifo no eba. Adam the four. Aduma uzama mi buafu. Adumo. Awaza uzama mi mzentiane no. Aduma uzama. Zona Pastor Job Obri Yaboa, Edimu Consume, Aqua Bomosu, Obi Abosu be a Bratable, Admire on some. Jibi for mana muton ko jani satano mumra mo ba na jadi fondi akire ne dwane de e bon pese o mo de ensi o mi ya ye ba kro mu diga ne ye adwuma no so nkan bi e jadi for no mumra odima wadima
Na asubofo no ebi eba amchewa asubofo no ebi ba I don't know for muntwen Zabrace of Penny Bompai
yɛn awurade yesu onyankopɔn te asefo ba wɔde owuo ne asama so nkonim wa wo nam nko adifo so kyerɛ nsɛnkyerɛne a yɛyɛ a ewie nkonimdie yɛde wo ma wai ɛne wo nko a ɛhyɛ wo nsa awurade hu wɔn mmɔbɔ awurade kae wɔn wo ma yɛ bɔne koraa fa bɔne kyɛ na kae mmɔborɔhunu na kae wɔdom na kae fafiri na ma w'anim teɛ na adi wɔn so na awurade ade bi a ɔmo yɛ abrabɔ ne asetena mu ɔmo no ma ɛmmerɛ mu sɛ de ɔmo tɔn biara no yɛbɛtɔ yi ɛka firi wɔn anim na bɔ ɔmo gyina wɔn akyi sɛ ɔmo kɔ kwan so a ɛmo nkonya akwanhyia ɛma de ɔmo tɔn mu no yɛnte esa ne musuo bi wɔ ɔmo ho wodi nkunim ma wɔm ɔmo abrabɔ nyinaa yɛ yie ɔmo nyɛ mu mfasodeɛ a ɔmo de bi abua wɔ awurade wɔ twuma Calvary guama Yesu Kristo a ɔne ewu sɔdeɛ mu piesie wodi ne yabɔ agya kronkron yɛpa wo kyɛw to wɔn te akyerɛ wɔn ko a to wɔn te akyerɛ wɔn maawa ɛne wɔn ni ne yie na wɔn nkɔ so nyɛ kɛse ekosi sɛ wɔn bɛyɛ kɛse paa adom ne nti amen pato enye mirika bɔkɔ na stampede NC pamcho osofo jo bobri yebo zona pastor acting responsible pamcho asubofo ne bi aba ye kwakobo masunti ye de masepa sabre na me de enwumre dwumadi no atudwa oh ichama so tirima heading this time and then Friday no me anu kobo two abo enyamo ya kakra free na ye 5 minutes to 2 15 minutes to 2 enwumre nonso pepepe na ya hye dwumadi na se ye pamcho eno abo no tama ye point na ye mpon sa me pamcho ene 4:30 na esese yapon enwumre the obobo opening prayer ama yen eye yade nyina zona pastor Andrews Petransa ona bobo opening prayer ama yen na agenda force vidinem ama ye dwom aseda na ye dwom munim se eye gidi asede amamre efia da bi ye hia se a watch night o mayira fom fam entina ena nwumre de wadi nyame asem bebre yi eye osonfo Gideon apia jama bonsam kase pa ba afama mame ona ne wadi nyame asem beba ye wi ane yi offering na yate yensa frɛ zona pastor John Boatin Afrancho na obobo closing prayer mai ya chakra nondu said ye no e pon ye no na ye de dwumadi nyina ko na wie comrade na so me bana menye nkabosi mu mpenye omla so fani ne pani eye mienu eye aseda